Abusuafoɔ, aha yɛ JC News. Mema obi bia akɔ aba. Aha deɛ latest hot nko a ɛna mede brɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe. Deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛclick ɛyɛ the subscribe button no na wabell notification no. Woyɛ ne saa, video foforɔ bi a ɛbɛyɛ upload no, wo ne first person a wo nsa ɛbɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowie a na like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana man mu ha no. Afei yɛhwɛ yɛ nsɛm a abɛtɔ yɛpono so. Yɛntie ɛyɛ saa report yi a aba abɛtɔ dwa. Saa nsɛm mu yɛntie. Yɛwura George Oti Bonsu, wɔyɛ businessman kɛseɛ paa. Yɛbɔ ne din a na yɛasɔre so. Wopɛ sika paa deɛ a, ɛneɛ mensan ne ho woto no a bɔ full stop. Na wɔyɛ NPP financier ɛnso so, na yɛne no ɛnidi nkɔmmɔ. Ɛgya George Wɔti Bonsu, bra bɛdu mi mu akye. Wo de mi di ɛhyɛ adaka mu na ɔbɔ nsa mɛ yi o. Nkurɔfoɔ koraa nim sɛ wɔyɛ badu na me wura Kennedy Akompreko Japan so ne ho te sɛn? Oh, Kennedy nyɛmɛda ma ne ho yɛ paa, ne ho yɛ. Mate, mate. Na n'ano yɛ nkaa bi nhyɛ mu. Ɛyɛ thank you tour yi, yɛwura wɔdi animu na wɔdi animu a, ɛgya wɔno ara n'abɔfra a wɔtetee no na obiara anim sɛ ne twɛtwerɛ mu twɛ no, Kyaman Aborɔnyɛ Kwambafo ɛsɔre a ɛsɛ kutiabɔ ɛsɛ deɛ yɛaka nsɛm bebree. Yɛwura nso so na sɛbi yɛtwa too so na ate wɔn wanka bi a na ɛyɛ akɔyɛ nokorɛ ɛma wɔn nso ɛto n'anum tuo kyerɛkyerɛ nsɛm mu. Ɛno akyire deɛ ɛbaayɛ emu atɛmdidie ɛnom ne adeadeɛ nyinaa no, sɛbi mu a agya mobɔ ne kyidɔm na mote n'akyire no, mogye ne sɛe na mohwɛ a ɛfiri he nso na ɛbaayɛ? Kwame, mmedi kan akyerɛ wɔtiefoɔ na biribi ɛbɛsɛ yi a ɛten sɛ ɛyɛ politics na ɛbɛsɛ yi a yɛtase no banyansafoɔ, ɛfiri sɛ yɛse aboɔ bi bɛka wɔn ne ɛfiri wɔn ntoma mu. Na politics na wɔn yɛ no sisi a no, wɔn nim sɛ sɛbi sɛbi o, amena bi na wɔn tu ato hɔ ama wɔn ankasa wɔn ho, ɛfiri sɛ deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ biara no, wɔn nim sɛ Aborɔnyɛ Kennedy ne mma no bɛduru saa mpɛmpɛn so a wɔduru no, ɛna wɔtwa ne ho ɛsan ɛka nsɛm ebi ɛfa Kennedy ho. Saa asɛm na yɛ nokorɛ o? Sɛ oo, sɛ obi a ɔwɔ Ghana biara anim sɛ sɛbi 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 o, Kennedy nipa a waboa mo wiase dɔɔso so, na sɛ ɔboa wo wie na sɛ wobɛduru saa mpɛmpɛn so wie na sɛ wɔn obi bɛhyɛ wo kutupa na sɛ sɛbi o sɛbi o, wɔn se kɔyɛ sei, kɔyɛ sei, kɔyɛ sei, na sɛ wɔyɛ a, wɔn ankasa nso wɔn mmerɛ na wotu ato wɔn ne wɔn abusua mu daakye so. Adeɛ a wɔyɛ no, ebi a wofin sɛ ɛnyɛ no hwee ba, daakye daakye asɛm, ebi a ne ba bi ɛkɔ baabi na ɛkɔduru baabi ɛsɛ ɛyɛ anyɛ aboɔ nyɛ ba ni abusua wɔ deɛ sei a na wɔn teɛ so, na onim sɛ deɛ ɔyɛ no ɛbɛfɛte no daakye, ebi sɛ deɛ ɔyɛ no sɛ tam a na Kennedy sɛbi sɛbi o, yɛwie yi a ɔka sɛ sɛ Napo bɛyɛ ɛyi deɛ a, ɔbɛboa no. Napo bɛtumi afrɛ sɛbi sɛ Napo nim ho bi a, nka ɔfrɛ fɛn de sɛ Aborɔnyɛ ama na stop dadaada. Ah, na onim Napo nim ho bi, ɛna Bawumia nso nim ho bi no, nti no ɛna wɔn hyɛ no kutu paa ama no yɛ saa deɛ no. Na mira mira, wadi kan bɔ Napo din siesie yi a, ɛɛ dɛn na asɛm wei deɛ, ɛyɛ dɛn na ɛfa Napo ho? Oh, Kwame, sɛ biribi kɔ so sisi a na sɛ sɛbi o, Kennedy bɛka Napo ho na ɔmo ɛyɛ campaign no, ɔmo yɛ wie no, sɛbi sɛbi o, biribi kɔɔ so na ɔmo ntumi ɛnwin. Na sɛbi deɛ na ɛkɔɔ so nti mo wie yɛ na Aborɔnyɛ so ɛyɛ sie no nti wontumi ka kyerɛ sɛ Aborɔnyɛ deɛ woyɛ no, sɛbi, ɛni kwan sɛ woyɛ saa. Sɛ panyin no ntena fie ma asaduamfoɔ ansa na yɛyɛ ata. Nti sɛ sɛbisɛbi wɔte wɔte hɔ a wɔyɛ wei no, yɛ a wɔntumi stop wɔn no, yɛ a na wo nso so na woyɛ vice ɛma Bawumia no, na sɛ nneɛma wei ɛwɔ wo camp na sɛ wontumi stop a, mfaso bɛ na wɔ so. That means wonim ho bi. Na sɛbi obɛkasa aborɔ nyɛ wɔyɛ regional chairman o, eti ɔno ɔbɛkasa agye sɛ obi na ɛhyɛ ne kutupa sɛ kɔka wei. Oh, eh, sɛ ɔyɛ chairman, ɛnyɛ chairman biara ne chairman. Wohwɛ sɛbi sɛbi o, chairman fo aba Ghana na hwɛ wɔn su ne wɔn ban a, wotumi hunu ɛnyɛ aborɔ nyɛ nkwa na sɛbi wɔyɛ chairman. Ba chairman fo aba nyinaa no, wofa wo deɛ aborɔ nyɛ ɛtoto wɔn ho a, wohu baabi a wɔfiri a wɔba. Wode wɔn toto wɔn abɛhu baabi a ofire ɛreba. Na sɛdeɛ wɔasi abɔ kwaadu yi sɛ yɛwura Bawumia ne yɛ ne yɛwura Dr. Matthew Opoku Prempeh wɔn nim ho bi ɛna wɔn yɛ saa because wɔn nka asɛm deɛ ba sɛ yɛwura Bawumia bɛka sɛ mo obiara nidi atɛm mo obiara nka sɛ ntia de seesei no nyɛ saa ɛbɛtete party no mu ɛno no ɔka saa sɛ kyɛ sɛ waka no no anaa. Oo, sɛdeɛ ɔka no ɛɛ nnipa no so kwa. Ma Kwame ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Ɛɛ Kwaku Anan na ɔwɔ Kennedy camp. Nokorɛ. By ɛ ɔkɔyɛ bi ɔkɔka kasa tia Bawumia. Ɛma Kennedy eyi ne firi hɔ. Deɛ nti na saa na panyin ɛsɛ wotena fie na woyɛ. Mhm. Na nka ɔma Kwaku Anan ɛkɔɔ so saa mmerɛ no saa no a sɛ nka sɛbisɛbi obi bɛka sɛ deɛ Kwaku Anan ɛyɛ no Kennedy anim ho bi. Bɛsɛ baabi a baabi a mefiri a meba no wo ne wo ne wo ne meyɛ adwene. Me ne ɔyɛ adwene paa me ne ɔyɛ adwene. Yes so nti ne deɛ deɛ wɔn yɛ no deɛ wɔn nim baa me me metuma ka kyerɛ sɛ deɛ wɔn yɛ no sɛ bi sɛ paati no sɛ panyin no mu sɛ si o sɛ deɛ o me me ntumi hunu efi sɛ sɛ obi na ɛkɔ yɛ yɛ a nka sa bio nka wɔn ka sɛ yɛatwe nsa afrɛ no yɛatwe nsa afrɛ wei. Te sɛ sɛ chairman party ni ba abɔnten bɛyɛ sei na sɛ ɔsɛ ɔyɛ chairman bi a na yɛ sɛ party no na ɔsɛ no. Ti ayɛ ɔnwanwa sɛ. Ma ma obi ma obi foforɔ koraa nyɛ ɛnyɛ ɛnyɛ wo chairman ɔsɛ woyɛ ɛbono chairman no. Eti ayɛ ɔnwanwa paa sɛ national executives no obiara nfa krataa ma abɔnten mɛ condemn deɛ ɔyɛɛ no. Of course, of course. Sɛ sɛ ɛte saa a, ɛnsɛ nka Kwame nka wɔn no. Efi sɛ sɛbio ɛɛ chairmanfoɔ no hwɛ deɛ ɛɛ nanom mehu bibi ɛwɔ ɛɛ ɛfɛ no sɛ tiktok sɛ ɛɛ wontumi sɛ ɛɛ sei ne sei ne sei ne sei ne sei ne sei. Ne sɛ no chairmanfoɔ a wɔn yi wɔn nyinaa no sɛ sɛbi sɛbio menim baabi a wɔn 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 kɔhyia no wɔn yi saa chairmanfoɔ no. So wɔ. Wohwɛ wohwɛ sɛ sɛbi ɛsɛ edu nkatia ama NDC ayɛ akɔnɔ sisi a. Na hwɛ de ɛhwɛ ɛsɛ edu nkatia ama NDC ayɛ akɔnɔ. Na na mo mo wo wo ma wo wo nsua firi ɛsɛ edu nkatia hɔ. Ayi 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 wobɛtumi asua. Ɔpanyin sɛ wonim a wonsua. Wobɛsua. Na ɛɛ party a mokɔ opposition mo ntena fie ɛnhwɛ deɛ nti a mokɔ opposition. na na mo hu mo mistake nkɔlɛte ho na sɛ sei na mo tu amena no ato hɔ deɛ a yɛ sɛ ɛto gye wɔn ankasa. Hmm. Hmm. Ebi sɛ deɛ wɔn wɔn yɛ sɛbi sɛbi nnipa pii ɛnte aseɛ ba wɔn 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 nso nkwa n'anim deɛ wɔn yɛ agye. Ebi sɛ wɔn Kennedy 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 no nea ɔteɛ no ɔpanyin obiara nim me ne ɔpanyin bi kasaeɛ na asɛm a wɔn ka kyerɛ me sɛ. ɛɛ Kennedy paa na ne deɛ sei ne sei ne sei ne sei ne ti sɛ Bible sɛ na meyɛ akora no na na mekasa sɛ akora ba meyɛ panyini na sɛ mekasa sɛ panyini Kennedy sɛ wokɔfa n'asɛm a atwam bi ba nnɛ saa mmere na nka ɔreka na ɔsɛ wɔpɛ president president adi na ɔreka sɛ bi a ɛɛ wɔne Afia Schwarzenegger asɛm wɔne wei asɛm wɔne wei asɛm deɛ ɛyɛ different ɛno deɛ ɛyɛ pass ba sese no sɛ wode kɔ ɛɛ Romans no mu koraa Pope na sɛbi sɛbi o ɛɛ na ɔyɛ pope no koraa wo wonim deɛ na ɔyɛ ansa na ɔbɛyɛ pope. Daabi. Saa ate sɛ na ɔyɛ ɔyɛ adwuma ɛwɔ dancing ɛyi bi ɛna ɔnam saa na ɔde bɛyɛ pope. Ayi. Nti sɛ nka yɛfaa no saa ayi no na ɛna ɛsɛ saa mmerɛ no na ɔyɛ sei ɔyɛ sei a nti deɛ atwam deɛ atwam. Nti mesrɛ mo ɛɛ momma mo ani nkɔ sɛ ɔne afia so ɛmu yare ɔne wei ɔne wei ɔne wei no. Saa mmerɛ yi a ɔsɛ ɔpɛ ɔpɛ president adi no ɔsɛ na meyɛ akoraa no na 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 mekasa sɛ akoraa ba meyɛ panyin no mekasa sɛ panyini. Nnɛ ne hwɛ sɛ Ghana yɛhia business man. Baabi a yɛkɔ ne nam nyinaa no businessman ne obi yɛ a obetumi ayɛ Ghana yie no. Kwame menka sɛ mekyerɛ sisi a. Bàtɛ menka sɛ mekyerɛ. Mepatɔ metie metie bra. Me Ghana wo de sisi ɛɛ Kennedy ɛɛ Bɛchampɔn ɛɛ fɛn sɛ president president yɛ wɔ so sisi ɛɛ fɛn sɛ John Mama onua no fɛn sɛ. Ibrahim Mahama. Bɛn mama sɛ yɛ me sɛ yɛanto aba ma eh, Kennedy na sɛ bɛn bɛn mama wɔ NDC na sɛ ɔba ka sɛ ɔpɛ president yɛ deɛ Kwame na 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 ɔkɔyɛ campaign ama no. Mhm. Mhm. Me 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 ka sɛ ɔwɔ ɔwɔ NDC nti me mɛkɔ akɔyɛ campaign ama no fi sɛ yɛhia businessman. Ah, sɛ sɛ baabi a aduro no yɛ businessman. Yes. Because ada no koraa na meka sɛ Ghana yɛ abɛn bi aba so a otumi kɔgye bosea ɔkɔgye bosea na ɔnfa mɛyɛ business ɔno wadi business man biara ni hɔ so ɔbɛyɛ saa. Mpatɛ wo ma menka sɛ nkyerɛ wo mhm. Abronye se Kennedy wonya contract Kennedy wonya contract mhm. Me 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 boa. Aane. Ame Kwame. Ɛɛ sɛbi sɛbi o. Ɔsɛ ɔnyɛ contract no. Parliament ɛne ministers hwɛ o wɔn pii ɛnyɛ contract but wɔn na de ne sika ayɛ adwuma ma Ghanaians ɛnya ɛso nfaso ɛnya wɔn yɛ adwuma wɔ Ghana na hwɛ deɛ wɔn so de wɔn sika ɛkɔtɔ aburokyire na wɔn de wɔn sika totɔ dan wɔ aburokyire no na sɛ sɛbi sɛbi o wɔnya wɔnya sika wɔ Ghana a. Ɛsɛ wɔ wɔyɛ contract wɔn wɔn sika a wɔde ɛɛ deɛ na wɔbiebie nnwuma ɛwɔ Ghana no wɔn afa sika no ankoto aburokyire wɔde wɔde sika no ankasa yɛ adwuma wɔ Ghana hwɛ 37 adeɛ a wɔyɛ 37 kɔnso $6 million. Wow! Adeɛ a wɔyɛ wɔ hɔ hwɛ hwɛ Tamale hospital so saa nipa no yɛ saa nneɛma wɔn nyinaa koraa sɛ wɔn koraa yɛde Ghana adwuma nyinaa ma no ɛna ɛna ɔyɛ ɛna onya mfasoɔ na ɔde ɔboa ɔman Ghana koraa no a. Hwɛ sɛ Ghanafoɔ keka ne ba no the way a papa wei ɛyɛyɛ. Mhm. Saa nipa no na sɛbi yɛde Ghana sika kura ma no obetumi ɛde ahwehwɛ ɛhwɛ ɔman Ghana. Ebi sɛ ɔfa nkoto baabi sɛ mede kɔto baabi na ehia mi a makɔyi ɛde adi. Hwɛ ɛnyɛ deɛ bɛyi mama wɔn nso wɔwɔ Ghana. Mhm. Saa nkurɔfoɔ no ɛne ehia wɔn sɛ wɔbɛtumi abɛde biribi wɔ Ghana nyɛ wɔn a wɔn gye sika no a na wɔn de kɔtena aburokyire no. Mhm. Mhm, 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 mhm. Na papa yi, ɛdeɛ nti na amanyɔkuo baako a mowɔ mu ɛɛ obi bɛtumi atu n'ani anaasɛ obi kutu pa sɛ wɔntu n'ani nsi yɛwura Kennedy Akompreko Japan sɛ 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 primaries koraa mo nhyɛ aseɛ na ɛdeɛ nti na ɛbɛma saa adeɛ no aba mo nsu a yɛde adeɛ a. Ɔwɔ sɛ ɔmo wɔn sɛ ne weak point ɛyɛ sei nti no ɛɛ obi sɛ ɔbɛn no sɛ ɛyɛ aborɔnyɛ nti no sɛ aborɔnyɛ ɛkɔyɛ sei a ebe ebetumi ayɛ sei nti no wɔn hwehwɛ no kwan bi a wɔn fa so ɛgu ne n'anim ase by nyame nko a ɔteasefoɔ so ɛyɛ kwa. Sɛ Kennedy ɔyɛ man of the moment nti obi atumi obi atumi yɛ no biribiara deɛ nyame bɛka ɛna ɛyɛ nokorɛ. Deɛ nyame bɛka ɛna ɛyɛ nokorɛ deɛ nyame bɛka na ɛyɛ nokorɛ ampa. Ɛɛ wamanyɔkuo NPP. Mo lusu yei menim sɛ yɛ Professor Michael Quay committee ɛde eh, nsɛm ahodoɔ aba na mɛnya wei deɛ ma me musa ɛdeɛ ba adeɛ paa na ɛsɛ osusu sɛ amanyɔkuo no yɛ ɛne kanifoɔ a mohia no wadi kan aka sɛ mohia businessman uh, the likes of Kennedy Akompreko Japan mo ɛsaa ɛdeɛ bɛɛ bio na ɛsɛ amanyɔkuo no yɛ ɛbɛtumi ama motumi awo nipa wɔ 2028 Kwame, gye sɛ mpanyinfoɔ no de wɔn nan si fam na wɔde nneɛma gu akwan mu sɛ deɛ mpanyinfoɔ ɛɛ wɔn a wɔn a wɔdii kan no yɛeɛ a sɛdeɛ ɛɛ ɛyɛ akɔnɔ maa wɔtumi ba power no ɔ ɛ ɛ akyea na emu yɛ wɔn wɔn wɔde gu kwan mu a wɔn bɛtumi fi sɛ me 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 nka me me nka mmea no ho yaw. Yɛwɔ nneɛma bi a esisiiɛ, yɛ a mpanyinfoɔ no nyinaa yɛ aware a President Kufuor koraa gyina n'ano bɛtoo mu a sɛbisɛbi o, ɛɛ Bawumia yere ɛkɔgu me dan no. President Kufuor de n'ano to mu ɛkɔsii Fred Oware so. Time a saa nneɛma a wɔyɛ nyinaa no ɛkɔ ɛkɔɔ so yɛ. Ɛma sɛbisɛbi o, ɛno deɛ wɔn nnwene ho sɛ saa nneɛma a wɔyɛeɛ no ɛno ɛno nso ka ho bi ɛna ɛna sɛbi o ɛɛ aba no yɛanya. So ho, na wɔ sɛ mode mo ani kɔsi Canada gya Japan so sɛ sei ne sei, na sɛ efie koraa no wɔntumi ansiesie wo fie, na abɔnten na wobɛtumi asiesie a, na sɛ woka sɛ Canada Japan a, wobɛto yiw. Ɛfiri sɛ adeɛ wei ɛduru baabi a sɛ sɛ wo ɛɛ Bawumia ɛne ɛfrɛ no sɛ ɛɛ Napo mo mo mmienu me ne mo kɔhyia wɔ London yɛhyiaeɛ no ɛɛ mo mo Yɛkasa wieɛ no, yɛkasa wieɛ na ɔkaa sɛ yɛba Ghana yɛbɛhwɛ aka ka ho asɛm. Ɔpanyini saa afei na ɛɛ fɛn sɛ Bawumia ɛbɛfrɛ mi a me me baeɛ ma frɛ no twice koraa wɔamfa. Na na panyini wɔ ɛyɛ panyini. Yɛwɔ panyini bi wɔ hɔ a sɛbi sɛbi o ɛɛ ɔnyɛ leader. Ɔnyɛ leader baako koraa ɛfiri sɛ obi a wontumi nsiesie wo fie abɔnten na wobɛtumi asiesie. Kwame mebisa wo. Daabi, wontumi nyɛ saa. Mhm. Ba wɔn a wɔpɛ sɛ Bawumia. Wode firi fie ansa na wɔkɔ abɔnten. Ba wɔn a wɔpɛ sɛ Bawumia ba no, wɔn asɛm nyinaa ne sɛ, te sɛ deɛ yɛde Kofoɔ kɔɔ baako mmienu mmiɛnsa no, yɛde Nana Addo kɔɔ baako mmienu mmiɛnsa no, saa na Bawumia nso no, Ghanafoɔ afiri aseɛ ehu papa ɛwɔ no mu sɛ sɛ ɛɛ sɛ ɛɛ adoa yi a maa no afiri kontromfi. Yɛn mo nsan mma no nkɔ bio na wɔnkɔ biom wɔkɔ biom a Ghanafoɔ sɛ sɛ deɛ wɔn nyinaa hu firi Gadochi nti no obi a ɛbɛyɛ sɛ wobɛba bɛyɛ threat ɛde ama no no saa nipa na ɛsi eyi wo firi hɔ na afei kwan mu tene ma Bawumia saa sɛ minister sɛ wate bi a. Oh, mate mate ba Kwame ɛnyɛ adwuma ɛti sɛ sɛbi sɛbi o obi a wa woka sɛ sɛbi o wakye dɔla na wode kii no ɛkɔma IGP na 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 sɛ wo no sɛbi o dɔla no ehuri kodu 17 na sɛ wo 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 wontumi fa blame no ɛma wɔn ho na wo kɔgyina hɔ sɛ wode blame ɛkɔma obi a na wonim wonim deɛ deɛ woyɛ. Mm. Ah? Mm-hmm. Nti sɛ kofoɔ ɛkɔɔ baako no wɔanka nkyerɛ amafoɔ sɛ wɔakye dɔla ɛde ɛyi kii no kɔma IGP o. Ɛfoforɔ do ankasa wɔ ɔno so wɔakye dɔla no agyina hɔ na wɔde kii kɔma ɛyɛ ɔno ano nneɛma sɛ wodu baabi a wobɛyɛ no na na sɛ twa abɔ nti ne sɛ wɔse kofoɔ kɔ mprɛnsa wokɔ ɛnyɛ saa mmerɛ no ɛni ɛyɛ adeɛ atwam na atwam nti nti kofoɔ kɔ mprɛnsa o kɔ nan o kofoɔ ne yɛn no sɛbi sɛbi o ɛkofoɔ do ne yɛn no ɛnyɛ bi na wɔn wɔn yɛ no seesei no bisɛ sɛ nka ɔpɛ sɛ sei ne sei a nka abere nyɛ mo yɛ saa no nka ɛne ɛfɛ ne sɛ wontumi tv ne sei ne nka wɔn asɔfo no nyinaa ama sɛbi asɛm no efie no wɔn wɔn aka asɛm no ɛwɔ fie ba ɔba sɛ asɛm no wei supporter yɛ wɔn yɛ sei wɔn nso yɛ sei wɔn nso yɛ sei no ɛyɛ ama na wɔn twa to wɔn party no. Mm. Eti sese paa baabi a mo gyina no sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛwura Kennedy akompɛkɔ Japan ɛbɛtumi abɛyɛ flag bearer agye tumi ama mo a MPP mo mo forget wɔn. Oh, eh, sɛ yɛnya businessman paa sese ɛwɔ Ghana Kwame eh, sɛ bia ɛsɛ yɛde kɛntɛn na ɛkɔ nsuo ɛsɛ saa saa mmerɛ bi deɛ wiase kɔ no Ehia business man a onim sɛ obetumi Kennedy deɛ ɛfamfoɔ no nyinaa se Kennedy baa sɛ ɛɛ mpanyinfoɔ bi a wɔn wɔ soro no menim deɛ nti a wɔn nso so ntie deɛ nkwadaa no so ɛka ɛwɔ fam no nkwadaa no nso so ɛna dɔɔso mhm. so wɔn nti sɛ wɔn ntie deɛ nkwadaa no ka na sɛ deɛ wɔn wɔn sɛ deɛ wɔn bɛyɛ bi a na wɔn bɛyɛ a sɛ wɔn yɛ a na wɔn agye wɔn ani so. Mhm. Mhm. Me hɔ sɛ meka meka NPP no maka NDC sɛ mmɛn sɛ Kennedy sɛ ɔmo ɔmo ama na ama ama no kwan sɛ deɛ yɛ yɛanto yɛto aba no na sɛ onya fine na sɛ ɔmo kɔyɛ suma so dwa biara sɛ ɔmo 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 de eyi ne ne hɔ pɛ mehu sɛ me barima ma ɛwɔ NDC a mɛkɔ kɔboa no sɛ supporter aboa no paa ama ɔbɛpɛ wa sɛ ɔno nso ɔyɛ business man ayɛ anka sɛbi yɛn nyinaa boa no a NPP ne NDC ɛyɛ abusua baako na yɛn nyinaa tena ase pɛ nipa a obetumi abu ɔman no a ate sɛ obi akom ɛbɛn ha no. Ɔyɛ wɔyɛ wɔyɛ paa na ɛyi wɔdeɛ ne last question wodan na ɛɛ waban pɛn soɔ ɛɛ wɔn bubu no no sɛ sɛ ɛho asɛm no ɛsi sɛn. O Kwame nsi ɛwɔ court na nyame nti bibia bɛ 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 wie yie. Mate mate. Ebi sɛ na wɔn nim sɛ wɔn ɛɛ NPP bɛsan aba power nti no na wɔn wɔn nim nea wɔn yɛ ba NPP ama power no ɛɛ sɛbi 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 o ɛnɛ wɔn wɔn fa ɛyi nkɔ sɛ wɔn kɔ bubu obi dan na nka wɔn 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 ho baabi a nka wɔn wɔn bɛda so wɔn ebi sɛ sɛ wowɔ abɛn mu na sɛ sɛbi o nka wofa no sɛ Kwame deɛ meyɛ koraa me mayɛ wrong na sɛ wonim sɛ yɛtɔ cement sei yɛtɔ iron rod sei yɛtɔ owo sei na na obi asi dan tɛn asi hɔ na sɛ sɛbi wopɛ ɔmampanyin adi na sɛ oyere koraa no ɛkɔyɛ biribi a wobɛhu sɛ no baabi a mogyina no sɛbi sɛbi wonkɔyɛ ɛnkɔkɔfa efi ɛmmɛka mo ho nti na ɛsɛ wohwɛ ne ho sɛ ei ade koraa na bonsu yɛ wrong o by nam sɛ sei ne sei ne nti koraa no ɛ okay ma ma memfrɛ bonsu na yɛntena ase ne yɛni efie efie nkɔmmɔ by deɛ ɛbɛka kyerɛ no no biara nso a wɔnte aseɛ na wankɔgye permit wankɔgye hwee wɔse meyɛ vice president yiri nti makɔ bu dan agu a sɛ ɛno na wɔbubu ɛyɛ agu a sɛdeɛ wokɔ sɛdeɛ wonya 38 no nti 38% no Akufo Addo ɔkɔɔ three times no wonya wonya sɛ ɛɛ kɔkɔɔ ɛɛ three times wonya sɛ. o but wɔn sɛ na abufuo na ɛwɔ nkurɔfoɔ mu nti wɔn ankɔto aba koraa. Of course sɛdeɛ me meka sɛ amena na wɔn wɔn atwa ɛto hɔ no ɛnna ɛnna ama na kwame wɔn sɛ ɛdan na wɔn nkɔ bu no ɛfɛ te wɔn paa. I see saa. Of course na kwame wɔn Ghana abo nkankan ne ɛɛ agotifoɔ. So na na kwame sɛbi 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 o yɛsɛ pɔnkɔ abɔdam a ne abɔdam. Dɛbi ne wura so mɔdam. Ah. Ne wura so mɔdam. Obi anka wo sɛ okuru pɛ president pa na sɛbi sɛbi o o de wo maame din na ɛnto ɛɛ ɛyi no so ɛɛ sɛ wo maame na ma obi pɛ wa sɛ wɔnyɛ saa. Kwame yɛnyɛ adeɛ saa. Wo wo sɛ efie no wie na sɛ wa bɛka sɛ wo san ayɛ maintenance ayɛ Kwame ɛnyɛ easy ma wo. Dabi dabi. Dabi. Ɛnyɛ easy nti no sɛ wɔntumi anyɛ wei nyinaa na ɔse ɔkɔ nam nkɔnantenante apa amanfoɔ kyɛw a ɛyɛ easy sɛ sɛbisɛbi o nka ɔmo sɔlvo a nipa no a ɔmo tete ɔmo nan so mmaako baako baako ɔmo wie a ansa na ɔmo tu anamɔ apɛ the whole Ghana kyɛw a nkɔmɔ yɛ baa nipa no a ɔmo ɔmo tete ɔmo nan so no mo mpa obi akyɛw na mo mo sɛ mo sɛ yɛkɔ deɛ fa mo mo nkɔtɔ no mo nkɔ. Me wura ma me nna wase na me nsɛ nyampa ma ɔbɛ dɛ mɛpɛ berɛ bi na yɛaba studio ne abɛdi nkɔmmɔ paa. Mate what? Awurade nso nhyira wo. Mese meda ase. Mese meda ase. Nti mpɛmpɛtɔ kɛlɛ de deɛ deɛ no deɛ sɛbi o ɛfɛ sɛ ɔsumi ga ne wo deɛ ɛtwam dadaada so wɔ yɛ sɛ saa mmiri ɛna sɛ oyɛ biribi a ebitumi afɛte no na ba deɛ wɔka deɛ. Sɛdeɛ ɛne ɛne deɛ saa bɛn na ɔka sɛ ɔpɛ president adi. Mhm. Nti meda meda ase pii why. Mesi meda ase me wura mesi meda ase. Yɛwura George bye bye yɛwura George Oti Bonsu ɛyɛ business man wɔyɛ NPP financier ɛna ɛne no atwe nkɔmɔ no. Kwan e-levy ho nsɛm ne nyinaa mebobɔɔ so meboa yɛkaa Regency a constituency a wɔhwɛ amanyɔkuo no to aba akɛseɛ akɛseɛ na nea ɛsɛ sɛ wei yɛ nsɛm a committee no kɔɔeɛ no partyfoɔ ɛkaeɛ na wɔn factor in their report so me nsɛm a mekaeɛ no where from the insult nea ɛdi kan meka no wɔ afidie kɛseɛ no so sɛ Honorable Kennedy Agyapong has always been careless. Omu nipa. Let me also uh, issue this warning to all the 88 members of parliament. sɛ yɛba abɛ form ahiafoɔ association throughout the country. Te sɛ mewɔ sika wɔ NPP mu no, ɛdɔɔso. Every constituency biara no, yɛbɛnya ahiafoɔ ma ɔma anya voice. Na MP a wobɛkɔ akɔdi sikani n'akyie no, yɛbɛgya akwan. I'm telling me repeat me say, every constituency biara no, yɛbɛ form ahiafoɔ association. Ɛsɛ sɛ ahiafoɔ firi aseɛ kasa, na ahiafoɔ na ɛto aba. MPs a mowɔ mmarahyɛ badwa mu yi, ahiafoɔ na ɛde mo kɔɔyɛ na kɔbɔ musuo kɔdi sikani n'akyi, na owie a, wabɛka kyerɛ sɛ constituencyfoɔ no yɛ ahiafoɔ, ɔno na ɛwɔ sika, ɔno nko na ɛsɛ sɛ ɔkasa. Kɔdi n'akyi na eduru hɔ a, wobɛte yɛn ka. Eduru hɔ a, wo constituency no, me, I will storm there. Mɛstorm hɔ na mestorm hɔ a, wobɛte bi ahwia. Mɛba wo constituency. Ghana aba bia ni hɔ a yɛnim aborɔ nyɛ o. Mɛba abɛdi wo dɛm ɛwɔ wo country. I won't hide it. Ahiafoɔ association no, we are come to take over NPP near the NPP aba power 2028 and market ekuo no. NPP foɔ yɛ break no deɛ, Japan obiara ɔne ne bɛnya asɛm biara wɔ NPP mu no, ɔne Nana Akɔmea koyɛ, ɔsɛ ɔne fidi Nana Akɔmea, ɔne n'atosi nya problem, n'atosi odurɔsi kakraka me nana mehwɛ wo. Ɔne yɛ adom akoba afi, ɔsɛ yɛ adom akoba afi yɛ hiani, me hɔ na agye sika tɔ aduane di. Ɔne Chairman Kuti a wanya ne baabi kɔ ogu so da adaka mu, sikani bi ankyɛn Chairman Kuti, wate sɛ wakasa da sɛ Chairman Kuti ansɔpɔto ne nti ɔne papa no ayɛ aka bɛsi nnɛ. Ɔmo nka asɛmfoɔ mmienu, papa no awu hyɛ firigye mu because Chairman Kuti nkɔsɔpɔto Bawumia nti ɔne no ayɛ aka. That is Kennedy Agyapong for you. Wate aseɛ? Ɔne Hawa Koomson a tikya ne hiani te sɛ wo ka tikya ne hiani sɛ ka nyɛ me Kennedy Agyapong ka wo Hawa Koomson tikya hiani te sɛ wo nyɛ me koraa na mekɔ gyee post ɛwɔ Akofo Ado maa waka hɔ na ɛbɛma wo post, meaning sɛ Akofo Ado nim neɛ ɔreyɛ. Nyɛ ɔno Kennedy Agyapong a, nka Akofo Ado ni adwen sɛ ɔbɛ appoint Hawa Koomson. Mo nyinaa mo te Hawa Koomson issue no, tikya ni hiani te sɛ insulting teachers. Wokyerɛ adeɛ deɛ na awɔ mena ma wobɛdi MP, mena na mma wɔ aduane. NPP mu watɔ aduane ama obiara, wafinance party ni kyɛn obiara. Nyɛ bia mebisa wo nna anwummere da biara, ma finance NPP, ma finance NPP, ma finance NPP no, wada asɔre da koro bi ma Kennedy Agyapong afrɛ NPP foɔ nyinaa sɛ me nso wei na manya afiri NPP wɔ. Wate bi da? Mebisa wo, wonte bi da? Ɛkyerɛ how evil and devil wotɔ. Obi a ɔyɛ sikani berɛ ahoɔyeya bayie dambɔ gyimie, he's number one. Dabi, ɛhɔ no deɛ, yɛbɛyi afirim dambɔ. Woyi firim, woyi firim. Yɛbɛyi afirim. Ɛno no yɛ awo sɛteɛ. Wotɔ obi a ahoɔyeya sikani berɛ ɛwɔ ne mu a, ɛyɛ yɛwura Kennedy Agyapong. Na yi ne yɛwura no afiri hɔ, ɔyɛ dishonourable person. Wafidi obiara wɔ NPP mu. Including you. Woso ɔso yɛ ungrateful. Wate sɛ ne nkɔfo sɛ meba mbɛyi na woyɛ very ungrateful. Tie me ne wo di nkɔmmɔ a, nka sɛ wate sɛ ne nkurɔfoɔ. I am the type of keke me target sɛ me ne wo ko a, wo errand boys, I don't respond to them. Hwɛ me yie. That is why I mean, John Mahama ɔntumi ndefeat me. Wɔ ɔno ɔntumi ndefeat me da. You know why? Me no sɔ ntɔkwa mu a, wo boys no, I have no time because wo boys no sɛ wofi sɛ wo boys a, nti wo boy ba bɛdi matam a, na aborɔ nya ma sɔrɔ anɔpa na makɔ respond. Wokɔ bɔ obi paa sɛ bra bɛdidi aborɔ nya ata aborɔ nya na makɔ. Me, I don't do that. Menyɛ bi koraa da. Da biara menya gye menya tena ase hyehyɛ sɛ nipa wei, I will fight you a. Wo ho nipa bia na ɔka asɛm a mɛyi n'ano. Menya sɔre anɔpa keke. Kwasi Nkansa, mɛwe nam. Kwaku Nkansa, mɛwe nam wabɔ nsam. Wo nkurɔfoɔ afiri nkyɛn bia no, mente wɔn asɛm. But ɛno na no wa wɔka wɔ platform so unity. Ɔmo sɛ unity. Tie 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 tie. Yɛkɔ presidential election. Wo abɔ ka ɛna sei ɛna sei. Foot soldiers sɛn ɛna edi firi Kufuor pɛn so bɛsi nnɛ? Kennedy Agyapong aboa wɔn a da biara no ogu so kasa yɛ mmoa foot soldiers. Ɔma yɛ foot soldiers mmaako mmaako 10. Kufuor pɛn so nea onyaayɛ, Nana Addo pɛn so nea onyaayɛ a ɔde ahwɛ foot soldiers no ma na ɔma yɛ yie mmaako mmaako 10. Ma yɛpɛ 10 pɛ o, nipa mmaako mmaako 10. Kufuor pɛn so adɔkɔdɔkɔ de a wonyaayɛ nyina, Nana Addo mfie 8 adɔkɔdɔ, ma yɛ NPP foɔ 10 a wɔn yɛ foot soldiers, wɔn wɔ fam a na wɔn ni bi na wo Kennedy Agyapong wo na wapagya wɔn ma wɔn ayɛ yie, ma yɛn hu wɔn. Ɔno ka ungrateful, meboa, ɔyɛ devil, because wonyɛ devil a Kufuor made you who you are today. Kufuor, wode Kufuor to fam wɔ Ghana ha. Mote aburokyire a motwe taxi a mo mmɔ werɛwu yɛ nyinaa, moba kuroma na mo ni kapere o. Mote aburokyire a wotwe taxi ama wo mmɔ werɛwu yɛ no na mo ni hwee. Kufuor na de Ghana street light nyinaa ma wo contract. Ewi akyire no wo wante bi kwan a ɔde Kufuor faa so a wote anaa wante? Oh, me hu sɛ ɛkyerɛ sɛ ɛbi me hu sɛ ɔde ne yɛ issue. I forgotten what it was. Di Kufuor atɛm. Bɛkae sɛ ɔde no anya issue bi ato. Di ɔde Kufuor to fam. Later apologize. Me si biribi sa. Di Kufuor to fam, ungrateful bi kyɛn sa. And you can use ungrateful, but Dabi, dabi. adjective devil. Yo, ɔyɛ devil. Dabi, ɔnyɛ devil. Tie. Ka wasɛm bi ti o. Wɔn a wɔn suro no wɔ NPP mu no, they should tell him say me Kwame Bafo Aborɔnyɛ me break him down. Baabi a ɔrekeka kɔ no, I'm not going to respond to ne errand boys ne baako kora o. Me sɔre anɔpa biara ne me paste wie sɛ ewom ɛyɛ between me ne Kennedy Agyapong. Menya this time, menya sɔre anɔpa ne me paste twitwiri ma nim wie a, ɛyɛ sika asikafoɔ ne ahiafoɔ ntɔkwa ɛna sɛ yɛasɔre wɔ NPP mu. Nana Addo Dankwa Akufo Addo yɛba power yɛa yi, wante atɛm a ɔdi Akufo Addo? Wonte kwan a ɔde Akufo Addo faa so? Naano wokɔtua 1 million mɛboa wokɔ no, ɛnam sɛ woyɛ evil nti. Me si me use, just say your Owura words. ne ɛfa wo so. Eti your adjectives no deɛ. Ɛne ɛfa wo so. Ah, ka wasɛm de yi adjectives no efiri mu. You can Wate say. aseɛ? Ɛnam sɛ woyɛ evil nti wokɔ no, wonim ka Julius Debra abɔ wɔ NPP mu. Wate, throughout the 8 years in opposition, wopɛ the number one financier in NDC a, ɛyɛ Julius Debra. I am telling you. Ɛne Stephen Opuni, the 8 years NDC opposition, the two men wonyane Mahama wɔ ne mpa so sɛ ɔmmɔ nipa a ɔde ɔno Mahama bɛdi president a, Mahama will tell you sɛ ɛyɛ Julius Debra. Wate sɛ da koro bi ɔreyɛ donation na ɔde camera kɔsi ne so? Wahu Julius Debra NDC internal donation ɔde camera aba TV so da? Ɛno na kyerɛ wo sɛ ɔyɛ ɔdɔ ne kuo. Mɛboa mo naanu wokɔtua 1 million mɛboa. January this year, January 25th, yɛwura Dr Mahmood Bawumia donated 2.1 million to the New Patriotic Party. Bawumia o, ɔdonate 2.1 million. Ɔse memfa mma TV so kudee. Ɔse monye na momfa nwura ne party no expenses biara ɛwɔ hɔ ɛne ɛka biara party no deɛ no. Bawumia donated 2.1 million. Wamfrɛ TV foɔ, wamfrɛ obiara o, kudee. Internal operations no ɛna kyerɛ sɛ n'adwene mu da o. Naanu wokɔ donate 1 million Ghana cedis no, wo Wofrɛ BBC foɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ ne NPP foot soldiers bɛhu sɛ ekuo no Kennedy Agyapong na ɛyɛ the only person a ɔrehwɛ NPP. Na ɔfrɛ BBC foɔ, ɔfrɛ Fox News foɔ, ɔfrɛ Al Jazeera News foɔ sɛ ɔmo mmra mmɛhwɛ sɛ Kennedy Agyapong me na me ni o, meekɔ akɔma NPP 1 million. Such an ungrateful and unpatriotic leader. Wode 1 million kɔ no 19 December 2024 na supplies a wayɛ no wɔ ECG, eh? Wotie no yie, supplies a supply electricity materials a wasupply ɛwɔ ECG, Electricity Company of Ghana, na 19 December Amin Ata, ɛberɛ a yɛato aba a NPP alose a yɛrekɔ fie no, na Amin Anta ne transitional team no atua Honourable Kennedy Agyapong ka ECG alone 645 million Ghana cedis. Wote sɛ ɔfrɛ BBC foɔ? Mibisa wo, wote sɛ ɔfrɛ? I am telling you today, ɔso ɔyɛ honest person, but I call him dishonest person. Sɛ time na Nana Addo aban ɛne finance minister, former finance minister Amin Ata etua 645 million Ghana cedis ɛde ama wɔ contract a woyɛ wɔ ECG no 19 December 2024 no, bakyɛw, wofrɛ BBC foɔ, wofrɛ Adom TV, wofrɛ ayi ayi UTV foɔ, wofrɛ Joy News, wofrɛ Onua TV, wofrɛ TV3, wofrɛ Pan African TV, wofrɛ TV Africa, wofrɛ ayi ayi Asɛmpa, wofrɛ Wuntumi, wofrɛ Movement, wofrɛ Asase Radio. Daabi, sɛ ɔfrɛ wɔn sɛ Ghana NPP foɔ mo mɛhwɛ o, mommɔ Nana Addo aba so na contract a meyɛ wɔ ECG alone 19 December 645 million. Aminanta ɔte ase, onwu yɛ o, yɛtua sika no ma Kennedy. Ɛno deɛ, no publication. Ɔde just 1 million ɛba NPP aso ɛyɛ no, ɔfrɛ wiase nsɛntwerɛfoɔ nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a ɔde bɛfamfuri ɛfamfoɔ no na famfoɔ no ahu sɛ Kennedy Agyapong ɛwɔ akoma pa ɛde ma NPP. Wɔyɛ wagadireni, wɔyɛ kalaburani, wɔyɛ dargani, wɔyɛ dishonest person. These are hardcore fact I am giving it to you today. Ɔnfa mɛwɔ so mɛsɛ the way a mɛsi ahandle saa papa no a wasi ne nsɛn dadeɛ dadeɛ okuroma no, mede me nsa benkum na ɛbɛkyi no agyina ɔsɛ na madwene no nyinaa gu. Dabi, dabi, dabi. Ɔso yɛ bɛrima. Dabi. Me de hɛ me da gɔta mu o. Me wate sɛ me poster number bi sɛ mpɛ president adi, me da gɔta mu. Ba wɔyɛ nyɛ ntɔkwa. No. Ɛnyɛ ntɔkwa. Masa Ɛnyɛ wopa fa so. Ɛna mi sɛ ɛnyɛ ntɔkwa, ɛnyɛ wodi ho agorɔ deɛ mede bɛyɛ ɔnwummerɛ na masɔre kɔ. Ɛnyɛ ntɔkwa. Ɛnneɛ mmiɛ ɔno na menka masɛm. Ɛnyɛ ntɔkwa. Tie. Yo, ɛtifoɔ, wei ne nsɛm a aba abɛtɔ yɛ pono so. Meka wo sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe na wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wohu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu a wo sɛ wobɛtumi akyerɛ w'adwen afa yɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.